Abri hini Otubo Jankwesi Otosumienu ya wasaye Akuapem Donte hini na fe oye acting president Akuapem Traditional Council wati asemwa ya wahini die ni asemtie adua na atwea ni abrade nyankompasa chi bema nsu akora due ne oyire ane Otubo Jankwesi Otosumienu abri hini professor ni Odaifie Wolenti Otosumiensa nungwa manche bema osanhwedi Otosumienu adwira hini state protocol afebusia pani ni mpanimfo free adanse fomna eni abusia dom ni nyina ka bomo si ayiye se Nana Yere Sylvia ejei bafo daya wansore na yetafia na nakua bonsra state protocol office of the president Accra eho na no oye adwuma sei ene busia eja no kwan wode ni tumpam efiada ebe 10th December ewo state house animu pe amadoma behwene ni achi nwasan aye wufusom edi eja no kwan wo free wo pa na okwapa no krabre no ne dintitimu ne kwasi ada 12 December abusia kwona asia sore ewo Faith Evangelical Mission asori a ewo osu opon asori no a obesia betina se eja no kwan krakra ewo state house animu pe Accra ohene yire na nakua bonsra asachiri na wode wano kasapre asomdue ahenwade yakwane wedie ni nyansa obanyansafo wura Otubo Jankwesi se obapa wadi kan ya duom damri fa due a odehye